ketia panso kamu ema ketia pa our fidi ne to sompa FM 90 why Abon nonsia. Ahaya SOMPA 106.5 FM Accra. Ghana de Shimaima yamamu nyina achi. Ebran so se nana kodwegesi company limited anopa nonsia kasebo no yade esommo. Na kasebo ifri SOMPA 106.5 FM Accra no. Enam ye headquarters wo Kumase. Ene ye SOMPA 93.1 FM. Adamfopo radio wo Paris France. Doma SOMPA eye doma mesemo doma FM ewo doma hinkro eye 100.7 enkranza SOMPA mensonom eye 90.7 tachiman SOMPA eye 106.1 sonyane SOMPA eye 98.9 Kingdom eye Mankasim 106.1 FM Kanesh Urban Radio ewo Kaneshi Market decoder subebia radio wono eye SOMPA FM ye Facebook page no eye SOMPA Accra 106.5 live SOMPA Accra 106.5 live. Your YouTube no so SOMPA FM live. Your Facebook no wo like it na wa share page no na fufuro ehu kasebo emotion. Your website here www.sompaonline.com. Nana kodwegesi company limited ni adansi hu niam nie. Adansi hu niam chance kwa wie na kachi ene wo. Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush. Ena udi chichu se na chese wanya wo sia bronti anopai e anu afekire wo se no wasra mama hwese de esi koze ekoyi na se enkoyi a na no yaboa wo yie tontina 74 mission na ye fa ne T74 omonso so eka ho ema eniema etimi edimo ena 21st clinic ono nso so ejina na so a wo bo adwuma eyi a wo ye sciatica originator sciatica pace setter na sciatica commandant wo sciatica no a ejiji wo no 21st clinic betimi aba uchidom na watu ase edi ama yaresabia yare bianso wo mutimi esa ensem wo yede esommo anopai dedi mo akotene no ebini afisem so afo olumnyamfo Muntaka Mubarak Mohammed nra wabu akonta na akonta wabu ye nyina no na anu nsubiransam a esi ye ewo nkran ma nipa bi afamu ahwere wo nkwa na ebi nso nya ba bi na no eno ho akonta Dr. Mahmoud Baumia and the New Patriotic Party Amanyokuno, Wotu Franka, Ediama Womo, what dear to just say eba flooding and nasa en suyiri noa. A you are mining in our how SSC in our she near Pano Pomesibre. Miss Auntie, we physical planning officer, ya or Efijakwa Bre South. Madame Elizabeth Sapon, what Nanoa Tumbi, some Patamoho, Womunyo May. Ghana's High Commissioner to South Africa, Benjamin Kwashi, was one with the name Gugu Akoma Ghana for Baya Hankono, 900 Ghanaians, ye be you one free South Africa, Edoma Babe Pie Ghana. Now, one before, one money catch up by and say, Omama Mabuno, leadership role, any decision making role, Ghana has it, na by Natiana. EPF was one more Bamba Shena, Trebiana, Nenchie, and Nimponche. Na enenam kwanso ewo Ghana ha no wo mo ahye na ye furu fi sensem fata se bia capital city pa na kuro kasie mu ye twakwan mu a na nantwie nso e twakwan mu ye bakwa amono ne na America mamu me ofa Donald Trump ye senka wo the proposal bi e kwa akoma Supreme Court fo wo ma bo atu agu san komo no e wa ha ensem pii kan we no ho ne de somo se kasebo de afri SOMPA 106.5 FM Accra ye ne de kasebo yi esomo no pai eyeme die nyame yeshira no AKOSUA ago ABOAGYE wobetimi so afrem AKOSUA nshira menne medoba enshira ba odoma nkoma chia me obrempon nana kwaku ampoma afi yenshen seminase kama emfa emao na no kwesi ada na anadwo ede ba besi dwoda ensuo to ya to ne oni hode na manfo akrare toto ne na no bi esi 95 no a
eto ya to aso be se nansa na manfo nim se saa bie mpo ne ba be ye na we de ba ye no ema nkran de ye betimi akasa nkran de ba bia na se ohamu nchim be se aduoso ko na de wotwe de ensuo ni yiri fa ho nyina ma kwa ya awre ho sempa ye kasa sesi ye enyaye egusu a ya ye to enra ebi hwe egu ye enna na dwi kura mpo a ye kasa ekura no ba bi bebre fatema ene na no papa ho klagon ho ede ba empo watermelon street isu nyina no ensuo ni gusu a eton kakra saa enra ena efisem so afo orumnyamfo Muntaka Mohammed Mubarak triple MI aswase mrashe bedwani wana so mpaka se ebo nkomo na wakyekyense mu na wobu akwanta no wakyese no kre we no na no bonche ku ba bia wodi ni dwuma ewo mrashe bedwam ho no eho ena na wogina ha wakasa asem wesi ena wakyere se akwanta turodo na wo ba bebuo na akwanta obebuo nkran ha nko ano afie be se empem nson ene ha nson de sei aya harabasa oka enye yie enipa be se empem aduasa nwotwe 38,809 wo mo de me no ka sei wo mo nya ba bi mfo mo ti ntokra na enipa mako be se nson bi de ya hwe ma kira kwan aye hu honorable spoke inside. Individuals and 5 deaths from Ga East alone. Lojokuku had 1,200 displaced with 240 households, 1 missing and 3. Lojokuku, there was no missing person, but we had 1 death. Ayawaso Central, 3,021 persons were displaced, and that's 605 households. We had 1 person missing and then 3 deaths. The Speaker, Ga Central, 1,811 individuals were displaced, 363 households. We didn't have any missing or dead person. Ga West, equally, we didn't lose anybody and nobody got missing. But the number of persons that were displaced were 2,300 and then 460 households. Ablekuma North, 651 displaced, 131 households. No missing or dead person. Nung Ablekuma, Nungo Pram Pram, 1,377 displaced. We Onumanyamfo Muntaka Mohammed Mubarak. Triple MI aswase bra sebedwani a wono na oye afisem so afo. Nti mira sebedwam ho ene obu akonta trodo ereche na opon chicheku. Meka wo se SOMPA kase bo na wuti efi SOMPA 106.5 FM Accra. Tontina 74 Mishatiatika Expert ye 21st clinic na KJC Company Limited and Leicester Ghana Limited ya toothpaste and the brush and na ABOAGYE chidom enam subran samwa e talk kase e wo Ghana ha miamia bebre na mom e greater Accra na ye kase pa fisa ha ene timi die wo ku nipa be ye dumienu esese japade kansa hodo kwhwehwe amenam ene gatama dan adwirigu fom tabora number 9 ne mpotamo ntinkran de pa ene dapa so aye chi na basa ne sre na no ena Dr. Mahmoud Bawumia awono na etu franka de ama the New Patriotic Party amanyekuo no ede atodwa se ebra so se ye hye na ohaw no aba no nipa ba ko ne sentimi nkata nyame ani ena duakro so ntimi nye kwaye entinye ye nko a anasa amonyoni bi anasa amanyekuo bi eyo man ni nyina disaster eyo man ni nyina ma ne hunu eyo man ni nyina atorencham ena atoye etibira wo kasa no ena wo kyerem se nsu etoye ya ede ohaw ne abenidie eba ye ewo behia se ye betu anamo a esafata na yahwa kwan ye befa so a ye betimi asia no kwan. Dr. Mahmoud Bawumia. It is a tragedy for all of Ghana, and the flooding, as we have seen, has caused a lot of damage. We've lost lives. In fact, as I have arrived here, I'm told that there is a dead body that has yet to be picked up. Calling on the authorities, NADMO and the police to come together and make sure that the dead body is picked up. But I think that at the end of the day, I want Ghanaians, all of us, to come together. I don't want what is happening to break down into a partisan battle amongst the parties. There's a real issue of flooding. Eni ayeti ye eye Dr. Mahmoud Bawumia the New Patriotic Party amanyekuo no wono ene flag bearer wono ne kasa ya SOMPA kase bo ye de asomo anopai ye gusu gina nkomo na mu sansan panin se
wabofo warone ne nenam ya na ho apaso na amanfo twene brika ya na amanfo se yenka se putu onse na nso ehye de a obi a ba twene se kan abadwo ene nti we obi a adwobi eba ye upie mu asante mantam a afidwa kwa abre south eho na ayi maami a friend say Elizabeth Sapon wo ye physical planning officer no ena woka de a kire manfo na won potamoto simo huni yazinkran yeso ko to sa aboare butu nua so a kasa sore yeso enkasa sore ne so sanso ofiri ne so a wo de ba so na anu asebo esi ye anwaga jansen kura wa moje wa mode de famu akofa so oboro sisanchi kwa akofa askwa wo mnyina jibi na anu kura no bonso mu ho e wo kuro from sei wo mo kura agi wa mode e kwa akofa manhyi ase ho no ni nyina nso ni yiri fa ho a wo moje wa mode eno ena maami Elizabeth Sapon eka de acha adehye a wonde wo hwe wo so e wo afidwa ka abre sa to say baby a wo mu sisi wo mo dansie titru pa ne wo mo ton sase edu sabre ya no yada edu te se pebre no a sabre no mu twan sase no mu twan so ane boden baby a odi pa ne behu mo ba kwa no de ama fofofo kakra no kra mpo no ne boden pa waji sika no wi ahrabasa na wadan ne ho no wokọ na manfo esisi dan edisi nsu na mo mu baby ense so osi dan sie kra no osi ena wo mo watoto border egu gata mu nka ayi no mu nyina mu nyai anya sa ne esi nkran no bi betimi asan ba kumase obi hye ho yes rem ye hwe di esi nature reserves na ye ni nyina aban na hwe so eni se wo bia ekọ ho e wo se ye hwe so ema kuro no ye hwe di esi nkran ene dan akese ne yegugu egina hai me wa assignment ye se me nkokọ abiri afija kwa abiri south nyina enso bia ya enkrosi bia ye mfa data ne mbra na wo mu medi wo mu dwuma sene esi ye ntwen ema nsuo no ensei na emu mfa ye nipa so ensuo bia wo ne banks ana bafa e wo so yi a wodenden eko na woko fili na afi wo be fie a wudwane wo be fie yesrem yenyina yemwa yemmo yensuo ne ho ban ensuo ne yenti ene wo ho ebiem yesa ye data collection ye kwafija kwa south nyina communities ni nyina ni yehu ye japade ni individual dan ye wo ho ni etimi di age ye property we be we aye maami Elizabeth Sapon ya wo no ena ye physical planning officer wamona ya na from town country planning for no ya wo afidwa kwa abre sata santimantam mu wane ba wabedu ena bo sankom yi meka wo sesompa kase bo na wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na ye to so a Ghana's High Commissioner to South Africa Opanyi Benjamin Kwashi wodi nsem bia todwa se wo besre se Ghana fo a wo mo South Africa no be ye ahanan ena omama omaso ate se ye mepeja wo mo na ye nsanfo wo mo mra Ghana 900 Ghanaians ena wo nyina agye atum so mpese wo samba wo mo man wo samba wo mo chi efi South Africa yenim se enra ena South Africa memu no demonstration kase a ekoso no na enya asem ketwa wo masem nyina ne se wo mabre awoho mu ni nkrata wo nko wonya South Africa ne yesese nkuku ne nkaka na efri ho na no ochem se Ghana fo ni bia bade enso na bebre ewo ho na Ghana ni bia ni wa wakasa ya ba ne so aba betietia ne fa hodie eso eti eno eye ohaw ene abenidi a empanifo ekiremu se hadwene a empanifo abo amane se we ni ade a empanifo behye na womo aye ho adwuma enti eho asamo no womo ebesre se empanifo emehye na womo enye fi se Ghana fo beye nipa beye ahanan ene wo ma kire wo mudin se South Africa mem ho no enema bi a ekoso no ene se de womo ankasa de deadline ato so se yempa wo ho ewo ye kurom ha enti se wo ye wo ho a se se nkuku ne nkaka nyina na free hokọ no enra ne da na etwato etu omote womugu montin so ye dede bebre eno ena Ghana ban nam sini owo South Africa ne din enne ambassador Benjamin Kwashi edi atodwa se wo mote ho asem a wo mo ye ho adwuma na wo mo behwe na wo mo asiesie ne ye na baabi asese ye de to ne ye de ato na emfranto eti se Ghana fo be ya hanan atro wo mu din so mo pese wo ba Ghana wo mo ebeye ne sasere be ye niema ebetimi etumpo me ka wo SOMPA kasebo ena wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra na se ye koye nimu a na kodwegesi company limited nie adansie ho niema nie eko ba simpri mu be maba a ye tene so ane asore no ena edemu no eti se ye nadoa se ye plywood se ye building wires se ye cement se ye iron rod se ye roofing sheets no se wo pe ba bia wo beto adansie ho niema ebeboa wo a na eko ba simpri mu be maba ene ye kamfo ediama wo watan wadansie ho niema more than 30 years mfie aduasa ene ye kire waje abasobo wo Ghana ene amonone a omanfo dodo no ene ne ho agro se won si dan da na wo pe obi
na tufo ɛko yɛfa so esi dan a yɛkamfo ɛko ba simpiri mu bɛma ba ama wo Ghana fo amu wa mo no ne wosi wo nua bi wo papa bi agent bi nsi dan ma wo no ka kyerɛ ne sɛ wɔnkɔ na wɔnkɔgye free consultation every ɛko ba simpiri mu bɛma ba hɔ ɛna free delivery nso ɛyɛ adwuma Nana Kwadwo Jesse Company Limited nie adansie ho nneɛma papa nie best distributor of the year ɛna Central Steel for edema no eti bomadi ansa wo bɛfrɛ 02043555040 ɛyɛ 02043555040 Nana Kwadwo Jesse Company Limited we ɛko ba simpiri mu bɛma ba ɛno no Leicester Ghana Limited chacha wa ne pe wose anopa esire kakra ne hwa de wose fe wose makosu anhwe fe wose wose wuntimi fe wose yi na nka wo de yas toothpaste ene ne brush ene twitwi wose a enka nya ne se nka wose afe ne sin so ate ase ka wo de yas toothpaste ene twitwi wose a enka nya ne se wose wafe ne sin de enti a wose afe ne sin ne se wose wo pro no pra wo pro no ntina ne nye ho na ono kura wonu ne ho se wo ba asase su wonum ne yedi ne begu ye eti bomodi ansa wo benya white ne bie wo benya gel ne bie wo benya hair bar ne bie wo benya total care ne bie ne nyina eye Nana Kwadwo Jesse Company Limited no ɛko ba simpiri mu be maba enti se wo wo ɛko ba simpiri mu be maba na ye adansie ho niema no ɛna Leicester Ghana Limited no ɛyɛ yas toothpaste ɛna ne brush ne nyina bom aso mo ye ntafo so mpanka se ye body ntafo no ye Nana Kwadwo Jesse ɛna Leicester Ghana Limited wo mo ye ntafo enti yas toothpaste ne brush no se wo wa akra na wa frɛ 050-161-9588 weye Leicester Ghana Limited yas toothpaste ne brush ɛyɛ 050-161-9588 ɛna Kumase ɛyɛ 050-1390338 Kumase yɛ 050-1390338 na sɛ ɛno ano no na ɛdemu Leicester Ghana Limited yas toothpaste ɛne ne brush ɛno a ɛne edi betwitwi yɛse na no pa mi busa wo sɛ wo da wotimi da yiye de wo sɔre na wo to ase te sɛ wo to ase abrabɔ no ekoyi anase nkoyi enti ne fa wo sisi echi fa wo to ase fa wo sire mu besi wo nansa no na abrabɔ mu te sɛ nkoyi amekamfo 21st clinic ene diama wo mo ye sciatica paceta sciatica originator sciatica commandant ena sciatica researcher ena sciatica expert ne de ya kyekyere ne de aso wo mo eya yaresabia yare bi omutimi say ye stroke say ye diabetes say ye hypertension wo betimi de akonemum yare omudi agidi wo Ghana ne amonane ebise na nipa dodo na akura nim say wo to ase ye kye wo ka na e ka wo dwe no a na ye frɛ ne sciatica eye 21st clinic for ene beka ye na no ye maami bi besra ye what is ye ka 21st clinic ro say ene se me to ase ye na twitwimi eye sciatica wo ne mo fa me ko 21st clinic maami ye do beko ne ahwe wo kama enti se wo enkranya Tanta Hill roundabout se wo fia chimota mo ene ba se wo fro bepo no wonsa nifa so ho no a ma no wani fa hweho na wodam wo fi amasaman no so na eba wonsa bonkum so ebi wo tema ka so akomase sunya ne tachi mankranza takwatakura debrekum go so ene oboase 21st clinic line na ran mo no obetimi afre no eye 0540 311311 eye 0540 311311 we be say repeat and replay eye 0540 311311 yare bia ebenya wo a na wo immune system no ayemre immune system so yemra de di Kenya no ye friend tontina 74 mixture anasa T74 eye titi dodo no ene ayi niti se nsuo wo ye obi a ekro ton ho a e chance na ewu anasa de bomodi a se tontina 74 mixture na be use also edu ni pedua no ye furu mu akone aba ekwa na aba nom tontina 74 mixture no na ento ase ma obi ho anajo woda wutimi sode dwonso saa joson tentam nom tontina 74 mixture eye T74 DHC ye de afra ama FDA nso agiatum ebi wo Okanshi drug lane na Kumasi Ashton Colina Keba fra 0246073498 eye 0246073498 and 050-1628931 050-1628931 Meka wasa sompa kase bona wuti afri sompa 106.5 FM Accra.
TV, Emma Aketiapa. No kwasempa Emma Aketiapa. Yetoa kase no eso. Yetoa so akwa mu ewo executive director edema West African Network and Peace Building. Wonderful one more catching your way. Na ma me a friend say Lavinia Ademensa, one na ye wana so ye. Ma me kire say wo ka dia kira ban. Se mkokrafo na do so dodo. Enkokrafo se wo mo na etete wa fese obekọ na na fuse do ko se wa twe na fu atoso na wa bo tai na wa sesa na de agu teburu ase bon se wo ti wonyina wa bre wo da nanso mabunu ne wa ase ho a esua ne ma papa o ma sua wie ai wa se ye hwe na ye pe bibi di ma wo mo ye no se nkokrafo yi nkoyi ko hwe ye ba suma koto wa ache koto koko koto we wo mo to breakfast ato ene lunch na ndi wo ka de akira ban mabunu no se wo ma mo ma adwuma anya ahwe a wo beti atua wo meti atua so a enye mfa ma ban eno nti ma me Lavinia Ademensa one nepofo wo mo ka akira ban se mabunu no mo ma adwuma anya. They rise despite unemployment, despite strange opportunities, despite dreams that have too often been delayed or diminished or diverted or simply shattered. The story of Africa's youth is therefore not only a story of challenges, it is a story of extraordinary resilience, and resilience is one of Africa's greatest assets. So before we ask young people to rise even further, let us first acknowledge what they have already demonstrated. They have risen against remarkable odds, and they continue to rise every single day. We Mame Lavinia Ademensa, yeah, no, executive director, Edema West African Network for Peace Building, one nip. Now we're there, third West African Youth Summit. Mabuno, one would you my dear, one more mom, your Tosomians, I want can I hear, and what it would just Aberdeen Puno. Now, Austria, one more ambassador, yeah, one my Ganamu, Excellency Judge Hazel. Now, no, so Hobia. One more the same when you have to just a Mabuno, Momo, leadership position, Nibi. Ni baby a ye can be a woman mo share ho no matimi aboa amagana na timi akoye pa me kan wo SOMPA kase bona wuti afi SOMPA 106.5 FM Accra se nipa ne mponche ne anantwie e twa kwan mu no e hadwene etra bi a adwumayefo okọ adwuma traffic asi wonwa ne se enwan ne mponche bi wo mo nam kwan mu a wo mo ba wo mo su twa mu tie se mo nyina mo dine din no mo twam tra bi a na anantwie akese wo kura wo so se nantwie ne kura no wan sha no obebo wo glass mpo ehu na abo etere bia ede wo hawo ne abedidie krofo bebrebusa se na wo mai ba kura ni na capital city anase bia regional city capital na wo nhwe na anantwie ne nam kwam na enkwara nketo adi wo manim kuta aba etere bia no mu twa kwam na ede atete abantidie pa na Environmental Protection Agency for no wo yede afa ho says ansemi opanyini prof na kluche ne dom so o mate an Environmental Protection Agency wo mo se wo mo no wo mo ye mmoa wo Ejuso municipality wa Ashanti region na ehia wo mo kyerɛkyerɛ mo fa New Environmental Protection Act 2025 no a ɛyɛ at 1124 no ma ho kwan sɛ yɛbɛma livestock no anante monten so ɛnam yɛ bambo ne nsɛm nti na mmom no sɛ the Bible aka so wɔse nimdi a meman nti wo mo yera esese ekomo wo nimdie na omatimi di omanamo SCCE eti EPA officer wo mpotem wo wura Joseph Amoako ade ekasa kyerɛkyerɛ mu sɛ de adwumadie no esiti asompa kase bonso ba wo be dudi wei ebrɛ yɛ asotwe nso ehye ebi ni sɛ ebetimi amoka ɛwɔ dwuma a odie mu ebi nso ne sɛ dwuma a odie no so ebetimi atum anase bɛka kyerɛ sɛ jaye betimi apagya wo de akosi asɛmdibia a friend no court enye sɛ ya kana saa kwa ye pese mo mu nimdie nye mo mu hu omasɛdeɛ sɛ ye ba ha sɛ office enche ni afekra nanso complaints zodo a aba ha sɛ yenhwɛ ho asɛm enka no ekamia yɛ sɛ ɛdɔso ye bebre eno tutu kra so ka ho ne hu sɛ ɛwɔ sɛ ye ne saa foyi edi nkomo na ye kyerɛ mo emra no sɛ de esitie na watimi adi wɔn dwuma no we ye EPA opanyini a wono ne da wo mo no ewo Ejuso enne mpotamo ewo Ashanti region na sansante mantemo Owura Joseph Amoako ade na owie na wo mo ye mmoa no ebi ene SOMPA kase botwetwe nkomo se wo ba wa beidu empanifo no ntete na mo de ama ye na ye pa na ye kura na anim se anantwie de na nenam krom na anantwie etwa kwam na mponchi ni nwan
wɔn ne yɛn nyinaa edi dwabɔ mu no wɔn kora no wɔn nim sɛ tia mmara eti saa abere a EPFo akyi wɔn adwena ba so yi wɔn nso de san hyehyɛ no ɛbɛyɛ adwuma. sɛ meeting na wɔn yɛ ndɛ yɛne yɛate ɛho asɛm a ne bɛbɛ kɔ ananka yɛ nim ɛfrɛ no agodi ɛnso nɛ wɔn bɛyɛ sɛ adwuma no yɛ nankasa kora nsa wɔn die no bɛmu a ɛboa yɛ adwuma no ɛsa aboa ne nipadua ɛnɛ nkyɛnkyɛn wɔn kyerɛ amea wɔn sɛ aseta pa ɛnkɔ so yɛ ntɛm ɛna yɛsi mu ntu mu nyɛ si ne na ɛmoa no ɛhunidi ɛne ahosiesie bom wɔ nti nɛ saa adwuma deɛ no aboa yɛ papapapa. Wie ene yeti ye eye womo sabio womo ye mmoa ewo adwoso ne mpotam obra EPFo koye ntete de ma womo no ena anantwie ene nwan ne mponche kyekere womo se womo de nam kuro kasie mu na womo twa street mu ne ade ne hadwene eti womo ntwa so fi se etia mra ye nsentro ni ba wo beidu ede ho amanebo abedan so mpa kasie bo anu se wo Canada ye no ye hu a ye nhyɛ da nka wo hweo wa na ye de aboa no ye di na chin kakra saa ne aba beche wo a ugya wa aboa no ma ne kɔ ne nam montene so Canada de emera ne ye adwuma anti ye nyina Canada hɔ a na ye mfa ntemfam enkɔ me wafa krom America na me wafa baaye wo de executive order bi baaye sɛ una so ye obrempɔn ba ana obrempɔn na nampo na sɛ wo ye onya America ni na ofiri te sɛ Burkina Ghana ana ofiri empo Canada hɔ mpo na obewura America na obewo oba no still wanya America ni yemfa amanfo afa ho ewe krakase enti wonyem a obetimi atena ha edidi abeduro na wodubu so menso wokwabu so menkronko ni ayi mu ho na no America no akwapa American visa no akwasha America wa wope yese ne ba ne America ni na yese wa America fo hwe no tua ne kasa na me wofa yese sa adwuma no wagyae onye biu na ba ye no Supreme Court of Wondera wo mokwa asetena wɔn kɔ ya wɔn sɛ me wafa nsɛm hunu bɛn no wɔn na ɛka wɔn sɛ me wafa saa wɔfa na foforɔ na wɔn muo biara wɔ America no wɔn Supreme Court for de wɔn mfo sege enti me ne wo ka sɛ wɔn ɛde red pen ɛde atwa me wafa asɛm na ɔka yɛm sɛ saa asɛm wɔ anya mmara na we kura mpo no sɛ wo hwehwɛ mu pampo a 14th amendment a wɔn adopt yɛ after civil war no ɛno ɛna wɔn de yɛ adwuma enti America for wɔn de kan agye atum sɛ ne Ghana for treaty ni MOU bi ana ya san bi no no bi no wɔn kɔ san yɛ a akyekyere wɔn ɛno nti yɛ mmara ɛde wɔ America for ko mu sɛ he nipa no so ofiri de Haiti kura no ofiri ɛna wɔba ayɛ kura no aba bɛwo automatically wɔba bɛwo America nko ade ɔyɛ America ni wɔn bɛgye no sansen samanfo kura pɛdodo na nya ate asefo we yɛ ne Supreme Court for wɔ America wɔn waka sɛm wɔfa bɛsan de appeal akɔ akɔtum ana wɔn fa nkɔtum bi mu no deɛ emere ne nkrabia ɛna bɛkyere kasebo no si na ensem a yɛde sommo no pɛyi de di makotene bi ɛne sɛ ɛnam sɛ South Africa foɔ ahyɛ sɛ awoho nyinaa mfiri wɔ mu krom ne titiriw wɔ mu ni nkrataa no Ghana foɔ yɛde bia badada na mmom Ghana ban nam senior wɔ South Africa Honorable Benjamin Kwashidi atodwa sɛ Ghana foɔ bɛyɛ ahanko no ɛna ɔmo di ɔmo din abrɛ wɔn sɛ wɔn bɛ so ɔmo firi wɔn pem na ɔmo firi wɔn anim saa do obetumi asisu dua sɛ ɛnya deɛ wɔ bia ho atekyema enipa bɛsɛ empemaduasa enwɔtwe ɛne ahanwɔtwe akyiripɔ bɛsɛ nkononkora san ka ho ya me ne wɔka sɛ ɔnabo mu ntaka sɛ wɔn mu nya baabi na ma adan bɛsɛ empem so ahanso nkran ha wɔn mu nyinaa ayɛ something which is there no na nam so kora ma afidwa kwa abre south wɔn physical plan officer ma me Elizabeth nso ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyi wɔn nneɛma yi nyɛ saa aboa ne firi nua so a wɔde ba yɛ so na sansem kroya na Dr. Mahmoud Baumia wono netu Franka Diama the New Patriotic Party amonyeko no se ohaw na aba no ɛyɛ ɔmanmu ni nyinaa yɛ hawo nipa ba ko ne nsentimi nkata nyame ani ɛna duakoro so ntimi nyɛ kwaye duakoro wɔgye mframa a wɔbɛbu etie nyinaa yɛmfa yɛ ho nhyem na yɛnye de ebetimi ayɛ na ɛde ahohiahia na aba yɛ so no ebetimi aba fam kakra wanna pofo na yɛka sɛ wɔn se Ghana mabu no wɔn di bia kase a ɛyɛ ɛna abibire mu nyinaa ɛno nti yɛnya se yɛde dibia kase ne decision making seat no yɛde ama nkɔkorafoɔ no na ɛne mmerewafo no na yɛmfa mabu no wɔn so betimi ayɛ Environmental Protection Agency si etia mmara sɛ anantwie ne mponche ɛne nam kwan mu no wɔn twa street na traffic light begina so wɔn banti kaa bia nyina eti wɔn a wɔn yɛ mmoa wɔ adwoso ne mpɔtamo no wɔn ne wɔn akasa atu wɔn fo sɛ wɔn nyɛ saa biem na aboa ama ekwan mu ate me ofa America mampani me ofa Donald Kwaku Trump wono na kaaye se ufiri hin na ba wo America still oba na nya America ni Supreme Court abo sansem na to agu
na kasiebo ifri SOMPA 106.5 FM akra na fire headquarters ewo Kumase SOMPA 93.1 FM Adamfopa radio ewo Paris France Doma FM Doma Hinkro 100.7 Enkranza Mensa wonom 90.7 Tachiman SOMPA 106.1 FM Sunyane SOMPA 98.9 Kingdom Mankesim 106.1 FM Kanech Urban Radio ewo Kareshi Market Decoder Subebia Radio wono SOMPA FM ye Facebook page no SOMPA 106 ye Facebook page ne SOMPA Accra 106.5 live. SOMPA Accra 106.5 like 106.5 live or like page no na wa share na woni akonakra na ya YouTube nso ye SOMPA FM live ya website www.sompaonline.com ya dia sedema na na Jesse Company Limited woto adansie ho niema ekwo ba simpri mu be ma ba no nsia kasebo na wote na Leicester Ghana Limited ya toothpaste ene ne brush ene de twitwi yesen na wanya wo sia bro 21st clinic so ye sciatica originator etibra na sciatica yare no wonto asema yare sabia yare bia wutime de batonti na 74 mesha immune booster papa titidido no ene ya ti sensu ye ne de kasebo yi esomo no pay me die nyame yeshira no akosua ago abowagye wobetimi so afrem yakosua nhira meni enhira badoba ni awdome no enye yie no odoma nkoma chia me obrempon na kwaku ampuma